Bana na wate wonchen issue ni si na bana wonchen right me ba cho ha me na te na me ana me hwe no me ana me ye ne bibia ti we ba wie na ofa one akra no koye me ba cho ane Jacob Kofi Tutu eye opanyin a wadi mfie aduasa 30 years a ofree nkontrol draw a ewo Almina ewo Central Region opanyin be mfie num achi na woye mechanic ni ana fitani ya na wo bone homodin ye pa na ne koba ye nyina ne se obi de ne car ebre no se wonye ho adwuma na opanyin kiremu a wo wie car na wode car no ko try ana wo hwese car no ayeye no wode nam kwan so no na sabi wonya akwanhia na kwanhia wonya ye no babia wonya na kwanhia na chese eye bepo so na free owo nchen enti car no edane efree bepo no so esane eba form sa enti na car no eminimini na opanyin Jacob ye na adwen se sabi enka obepie Africa anim efise babia na car no eminimini koro na emu waye pa na obi car no pono se wo pie no na car no san muni ebo na chi enti se wo hwe na chi a na chika se nyina apubu na nan ho nyina ayekru ama mfie num ni no opanyin da form sa araho semba kokra ewo mu ne se abaya asebi na wone ne te ene no woba no ahokyere anase akwanhia yi to eye opanyin Jacob no sebi abaya no afa ne nyoma afre ne nchen ama na koka ono nko a wone no wofa ase na ete samre yi opanyin kyeremu a doctors fo entwa sika emfa ma no mom na mom odinani toto ho na odinani bua sika wohia pa ohwe betimi aboa no ama sebi watimi aba eye ne normal life wanya kra de onim se eye 200 million eye ene sika no 20,000 Ghana cedis ene achiri na samre opanyin hia na wode asa no ho yare abusuya sika yenso so eye sika opanyin kyeremu a ne mechanic adwuma we ye no sika wonya ye nyina no wode ahwe no ho abesi ne woni sika won ho ti opanyin yi su frɛ mmoa sɛ ye mmoa no na sabi ɔno nso so wontimi emra back to the normal life na wontimi enya bi emma ne nsa enkona no asesena mu den de ama opanyin Jacob okakra obia no betim dafa eye mobile money numbers ye de gu screen su na me sɛ mmoa obeyi no enkokwa nyankopɔn hyira wo sɛ woyibi na wode aboa interview a we sɛ wani gye ho a bomodi aso beko YouTube no search for Bonesman TV like it subscribe it umia subscribe na so a adomake to beba nchen na waboso na select all na ade bia de betu obia no wonsa atimi akabi bomodi aso besan so a share alright abusia mama mu nyina akwaba emfamra aye Bonesman TV me den the Bonesman na your first time I make sure say obe like wa follow yen na wa subscribe to your social media channels Bonesman TV ene machincha chinchin no me di ababe pm kra ye frɛ no control do a ewo Almina a ewo Central Region Cape Coast ene bo nse na me nam sunyan ochena Kumase Accra sim ene me da ababe pm ewo Cape Coast Almina en control do me ne me papa ba ko ewo hanoma me ne no eba ba twetwe enkomo na ono so ne okomu no obusuya one yen ache na so ye mo bia ewo bia no ye de aboa no ti me papa yi wa ha me ne na ba twetwe enkomo ednet sen yes what boss ya no makasa na kosrama me ne frozen pacho me den de Kofi Tutu Jacob Kofi Tutu na wadarma won fi besen me ye 92 born okay yes me gaso wo 30 sim yes na waware me ba cho me wo eba ba ko o ya kura ketwa okay ba hungare right me ba cho de be yang monitor to edene yew edene hawo wo hane sen edene akum me da se me ba cho me Automechanic na edwuma ya ene yankase mechanic lete fita nhense na obi betimi ate fita na obi ka odi free inside brami odi ba me na me hwe eyema no enti odi brami be 2 weeks na maintenance ba me yam de car no kofie na me de aba enti me de kofie na ade we ekosi ya me da ho mentumi enkeka me honya birbia den sie ba choka no emuniye enti me ya madwen se me free car no ba metumi bie gate no enti me dinkan ewofo na emunu fa me so enti ano na se obehwe machia ama kase bia betua ho no enti free ho no de emunu a me free mu no de me hu ye
nti afiri hɔ deɛ mehu biribiara bio. Asɛm we si yɛ no bɛyɛ na hene Pacho emre wo medi 5 good years. nti what was 5 years Me pacho hane. na esi na wonto be na watimatu afa Pacho ni na akoye sika edinka no meko komfo anoche kofo emergency na omuka se also me yeseju na ahoden no eni ho me ma me so sabi wonti ase ba tanti ase anka baby ode me befa me ho beto me bia no ode me befa menya ne saa na me nua no me fa me a omode me ba Cape Coast aha me wodem si odi kan ko hospital ama meza ni nyina akɔ yesi kasem me pa chawani na owe bisa se oba na oba won ne te woi me pa chaw na dwuma suam ne we no ba ye no anana owo me ho nti menim ne ka no a ofiri me nkyɛn ɔne me ba no firi me nkyɛn na mabusua akɔ no ane na akɔ kasa sombra still na nti mvanse kafra ti is a bana na ɔte wɔn nkyɛn issue ni si na bana wɔn nkyɛn right me ba chwa me net na me ana me hwɛ no me ana me yɛ ne bibia ti we ba wie na ofa ɔne akra no kɔɛ me ba chwa ne na hospital no yembra wo yare no so yare ba yi no wako hospital sisi then na doctors for hwehwe akoto sika sem no mama obo bi a wo se wonya ansa na mo de ahwe doctors for ma abo me ba chwa de bi omo mami bibia etisa na wa hwe mu a sika be sen na wonsaka ebitima bo ama mi se be bo kakra Odawro ma no die fanse menya baye fanyesu oi fanyesu abusia mene mebra kofi ena hwetwen enkomo ina oni ache ne a okomu ne a asi bibia wofom bia na sebi ohwe ne nan abonan no sumu abubu ana na no ye ekuro medafa akunenti ekuro na me wofas na mo beto no ha no no na ya oye mikro no mame na ebisu o meto de ande me ana me ye okay anti anopa no mame nsuo ama me a me pepa me ho na maye meto de no na waboa me ama madane me ho ansa wabaye me na no so ama me nti so oben se entomago be chichire ho ye ntomago na chichire na ni na ye kuro nko a me pa chawani abusia madaroma masana da yeno no masanso edibi ababiem enkotoje gufom ni momo eden benso yese ama mena wanse na efiare enipa so benya wa na efiare mo enipa wo mra wote ase mebra yi ni a wo komu wo hwe nachi kasia piwo nachi ne nan aye esa yare entia abusia na yede betuma nim se mbeboa se ne da yede ba moboa na yetimi nyammoa ede ma omo no ke besremo se wensi nsoso no mabeboa ama yetimi enya emmoa kese na yede aboa eye me papa yi dedi mambisa o kwa sorry ana we deni me fanti by kumasana yawo metete me na kwa sorry me kwa sorry pa sorry me romani
You're mine. Me pa chone. With me sorry bano. Na we see sorry for your way hanase a hanum yareni see and do ba han intina wonti omunka. Me pa chone me kan sa ba me ba hanum no. Okay, sana mekano. Yes, baby, and now Kuro Mino, wouldn't honum see now cook Kumasi. Say issue see you Kumasi, Hana, me ba chone. Tea, see now by Hanum now, Emma went your monk, cannot imbo my money. Okay, I saw an idiot, Mr. Tewo, ya, me cool me, and tea, a hono. Okay, I wonder me bo be a man by one and I yet. Me who send a man canoe. Thank you. I was here, Madaroma and Elmina, and I'm a baye. Menemo Batchin and Comway. My papa, Nasamaro, Sebi. When Nipa and Uncle Betran home, so now here, so Nipa in honum. The ma meant so akababy, now quack a rosemi pa a de amano. Madaroma. Mama yina yemfa yemmoa ne ho den emmoa yem papa yi na ono nso no entimi emfa engine nkwa emfa ensi honum yabesrewo se okakra bi abetim bia no memfa mmoa na entimi fa engine nkwa brakovi yede ni interview ni na esi na nkranse sama maka transe ne besi bia no eye e bia na we yansi ananka meka se wonte ase nyama okwan ofa so ye ne bibia ti emfa nyesu why Ndase emfa nyesu ti abusia medjuma de ni nyina esi ahanom yankopon hira ho se wo chebre na ohwe interview mini se interview be kan wakoma na so kakra bia betimi bia no wo de aboa yankopon hira na onka ho median de bonesman mrepam no ye besan so asia makra mo nyina bye bye.